However difficult the year will be, what I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, the way overflow with plenty. Every crown and closes. If you are now I feel the Sabbath sono ensimau. I'm quite yemau. May there be an enclosure for somebody, may there be encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. Enkomesia no say, Amino. Emra somebody here in the name of Jesus. Make you Yesu Christo demon. Yesu Christo demon. It finishes and it completes. May God crown this year 2023 for somebody. Nyeshe baby a ancestor. Nyato baby a ancestor. No me obi de to wosoro no me no enhohoronko. Amano no enhohoronko. Enugwase no enhohoronko. Eka no enhohoronko. Bone no enhohoronko. Nyawo mpe no purge. Bible say a purge. Enhohoro. And the empire say, Nyashe wosono, I purge it in the name of Jesus of Nazareth. Na ono na obeye. Yema we nyina fa se Awurade nsa. Na obema na no nyam added. Hallelujah. Bawo kwansha wo ye efo. Unya kupon insa. Nano Perade and Tremino Quine. Na on who young Namumu. Baby, I am be on Trayan Quan. Na on my young and Namoa was CC and my young and pay. Yes, I'm our baby mobile or Kumai 97.1 and Anopay, so a rade and mobile empty and I yet so at Yasi. Erade adoye nti ena yemwi osaye yemobro hunu a ode atuyenso no etun entwada na yeka nyina ne se erade da wase bebre ewo wahumobo a wodi esoyemu de kurayen edehweyen ena no pay erade nsha bebia wo bi aten kan yekese nyankopon onhyirawo na erade ntu nanim nkyerɛw na erade nomu na erade Emmanin Sasso, ewo woso no maone da asumdwe. O mana asumdwe nye ukase. No mani nishira entwa uhunsi. Ewo Yesu Kristo demo. Anope ni ayedehwe ewo odifo no. Odi omenye nim na oboa won. Nodu mfi asase a na wodi nkuya wo so. No, the one quas as for so. Exodus chapter 40, 34 to 38. Most of whom met us will be 34 to 38. Anopena baby will be a woofer and near Bushafo in Nayan Cosunchia na Yan Shenya or the Nasam Brayen, Nada Onam Nasam so, and Yan Casa, CC Yan
ɛma nea ɛwɔ yɛn anim. Exodus chapter 40 34 to 38. Osi ɛna omununkum no bɛkata ahyiae ntamadan no so. Na Awurade anuonyam bɛhyɛ tenabea no ma. Na Mose antumi anhyɛn ahyiae ntamadan no mu. Efisɛ omununkum no te so. Na Awurade anuonyam ahyɛ tenabea no ma. Na Israelfo akwantu no nyinaa mu omununkum no ma ne ho so fi tenabea no so a na wɔkɔ wɔn anim. Na sɛ omununkum no amma ne ho so a ɛne wɔntu ara kosi da a ɛma ne ho so. Efisɛ wɔn akwantu no nyinaa mu na Awurade mununkum no wɔ tenabea no so awia. Na ogya wɔ mu anadwo Israel fi no nyinaa anim. Efisɛ wɔn akwantu no nyinaa mu na Awurade mununkum no wɔ tenabea no so awia. Na ogya wɔ mu anadwo Israel fi no nyinaa anim. Amen. Exodus 40 34 to 38. Ansana no yɛwɔ yɛn nua Barima Franklin Amu ɛwɔ ha. Ɛne yɛwɔ yɛn nua Barima Duke Fifi Sunku Dance nso ɛwɔ ha. Nyame nhyira mo bebree asomdwe nka mo. Exodus chapter 40, the verse 34 to 38. Then the cloud covered the tabernacle of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle. And Moses was not able to enter the tabernacle of meeting, because the cloud rested above it, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Whenever the cloud was taken up from above the tabernacle, the children of Israel would go onward in all their journeys. But if the cloud was not taken up, then they did not journey till the day that it was taken up. For the cloud of the Lord was above the tabernacle by day, and fire was over it by night, in the sight of all the house of Israel throughout all their journey. Verse 38. For the cloud of the Lord was above the tabernacle by the day, and fire was over it by night, in the sight of all the house of Israel throughout all their journeys. Amen. Amen. Na yɛka sɛ ɛnɛ ɛyɛ Holy Tuesday. Yɛgusara ɛwɔ Holy Week ni mu. Na wɔtwe soronko a afi bi a wunta nya na ɛnɛ wanya baako. Ɛnɛ Holy Tuesday. The main things are esisi ɛwɔ kyerɛ mu, nyama ɛkɔ so ɛwɔ kyerɛ mu, ɛwɔ Yesu ahosiesie ɛne ne nhyehyɛeɛ a Awurade de ama no no yɛbɛbobɔ bi so. Na mmom ɛnɛ yɛhwɛ omununkum dum ogya fɛdum. Ɛna omununkum no bɛkata ahyia ntamadan no so. Na Awurade anuonyam bɛhyɛ tenabea no ma. Na Mose antumi anhyɛn ahyiae ntamadan no mu. Efisɛ omununkum no te so na Awurade anuonyam ahyɛ tenabea no ma. On say yesre Awurade anuonyam. Ɛna sisi a Awurade anuonyam abebutu, abekata, abɛhyɛ hɔ ma. Na abɛhyɛ hɔ ma obiara pɛ baabi anuonyam wɔ. Obiara naturally no baabi anuonyam obiara people want to be there. Na aha yɛhwɛ anuonyam bi a ɛmunkam na Mose ntumi anhyɛn ahyiae ntamadan no mu. Efisɛ omununkum ne to so na Awurade anuonyam ahyɛ tenabea no ma. Ɛnyɛ first time I hear it way. Yeah, this is not the first time I hear it way. Emra Solomon nso esi the temple ni wie no osi asɔ da ni wie na menstruals ni nnwom to ɛkɔ so no nso Bible sɛ no nso Awurade anuonyam sane wɔn dan no mu na ɛno nso similar thing. One says let's look at Awurade anuonyam ɛne nipa nhyiae. How does the two work? Ɔkwan bɛn so ɛna how
will the two work? How do the two work? Ewurade anuonyam esan na ahye hobia homa. And you see, we are visible, and visible. Say, visibly you see the glory. Visibly you see that the presence is very deep, very thick presence. And yes, say Bible ahankwa baby bia what is a revival baby break out. Na say ewo US university where that revival that lasts for almost 2 weeks. You see the same thing. People get there, they say you feel the thick presence of God. Think baby bia ye kwa asori kura kwesida normal asori yekwem. When you feel the presence, you ultimately say and radio nunyam den esan ewa ha. Now ya yeri kan ni say radio nunyam sign omunkundum bekata ehia ho. Ebusafo yeri hwe sa two huge elements, the pillar of cloud by day and the pillar of fire by night. These two strong elements ebini baby and yet is not part of the solar system. And so God use these elements to signify something special. And then who has some yeka erade nunyam omunkum bekata tenabia no so ye befia sefi from left to right. Eti posho ohwe nyankopon de to adwene so from 34 to 38 no na yakasa ewo ho yo hava mewa ensefo nyina achi na sena de bia me bisa na meka no migidi me se obi ahuye na nyankopon adom so atoye nyina yenso. Our reading, our scripture for today talks about the glory Akropong-Akuapem. And before this, the Lord had given Moses an indication of what to do for his glory to come. He told him to build him a tabernacle, a place of worship. In our day, it will be a temple. But then again, in the days of old, a structure was built as the temple for God's glory to come upon it. But this day, Christ made us understand that we are the temple of God. And in so doing, we are the carriers of the glory of God. But it didn't just happen. Moses had to follow every nitty-gritty of instruction to the letter. He didn't brood over any of the indications God gave him in the building of the tabernacle. And after it was done, the glory of the Lord, in the verse 34, it says, it covered the tabernacle of meeting. This morning, what I would want to ask us is, as temples of God, are we living by the dictates that would allow the glory of God to come upon us? Like I said previously, Moses didn't brood over any instruction that he was given. Are we making excuses for instructions given us to keep our tabernacle, our temple, holy for God's glory to come upon us? The glory of the Lord came upon the tabernacle because it was a place of holiness. It was a place that was meant to carry God's glory. Because, and it says that Moses could not enter. Because it was so great a cloud, it was so great a presence that not anybody could enter. So, carrying the glory of God is not just any mere thing. Somebody you cannot qua. Oh, so but having the glory of God upon you, is something unfathomable, because people will see. That is why it says that they could see clearly
that the glory of the Lord had come upon the tabernacle. It tells you that when the glory of God, like Papa indicated earlier, say Nyankopon eni onyam ba baabi a nipa to me hu say Nyankopon eni onyam abaha. In the same vein, as a Christian, if the Lord's glory comes upon you, men will testify, men would know. And it goes on to tell us that in the verse 36 and the verse 37 that the people of Israel didn't do anything until the glory of the Lord had indicated them, had given them a go ahead to. It means that when God's glory comes upon you, He shows you the way. He shows you how to lead your life. He says, when the glory of God came, they stayed. When it moved, so it was a directional movement. When the glory of the Lord comes upon a Christian, Nyankopon eni onyam eba o Kristo ni so a. Nyankopon kire na na kwan a e wo se onante so. The Israelites didn't just wake up and say we are journeying. Immediately the cloud was there. Even if it is 5 days, 6 days, 2 weeks, 6 months, they will still be there. Because it was a direction. That is how the glory of God will work in a Christian's life if you are ready to receive such glory. By living a holy and an acceptable life in the presence of the Lord, in the eyes of the Lord. So this morning, I would want to admonish our listeners that the glory of the Lord is such an awesome thing that every Christian should endeavor to receive. That the cloud of His glory will rest upon us every day of our life, and men may see and say, hey, the glory of the Lord is upon this Christian, the glory of the Lord is upon this man, the glory of the Lord is upon this woman. Amen. Amen. Eradi inshira bebre na omane nyonyam nyekese wo na nipa edi ho adanse. Amen. Osofo kwekwofe abwaji anopai erade asundwe nkan. So yeah, and in yeka umunkum dum ojafedum. Exodus chapter 40, 34 to 38. Edi oman nanim akwaniaba. And yet bibia, it is not led by human beings. And those two elements can never be controlled by any man. No. The keys to them is with God. And it is so clear. Say, in their movement, God really ordered their steps. Yeah, and ona yenya Barima no achechi mu akan sentu yema ho kwan na enunyam no ebeto yenso yenso etumishen na yahye erade enunyam osofo yentia so erade asomdwe nkoso enka enetiefo ene anope mejimedi se obade no adawroma na adomunti obibia ho eyi na enanope nso mejimedi se senia enra yedi kan no obia de na honso ereshe lent ni mu said ya 5 days be ko realise went me anye bi kra na o the 5 days ayebi e de ahye erade de anuonyam adofo no moye ne erade Yesu Kristo mu afi na our journey Exodus 40 34 downwards no Exodus 40 34 downwards inti ofa trosem na Yesu ho fefefe e de ahye erade de anuonyam ena no pay papa senia menua Barima no edikan ede amayen no the glory of the Lord onyankopon enuonyam enya enuonyam a efi baabi na aba nemom eye onyankopon enuonyam enra na yerehwe nyankopon tumi na onwade ne keseye ne meniye ene senia onyankopon su ni bi eyeden etifa ene won ede won ho to erade so no enema ebetumi akwama ho na enra ade ba kwa misuan a eye medepa ye mpata bibiri no na osanso bejujo asorchi ni nyina ede amaye ene enso yeretoa so na enuonyam
Erade n'anuonyam. So what kind 40 no enyina ba na obema wate ase say that was the time wo si tenabia edema erade wo si tenabia menu Barima na de kan church honum nyina mu de da ode aman na me pese me fa kakra enka ho as in the sense say wo si tenabia ede ema erade no wonso wo si tenabia bi ede amanana oma yeti ase say Musa Abreson na ye tenabia wode ntama eni nua eni ade eni sisi ho emi say this is a structure for a place of worship baby ayebeka say yebeko na yebeko kosum nyame na mom yen time na de it is not always the temple na mom trona mayati ase say konkron na otie mu no amaya enyankopon asoredan and it me bisa say first of all what the won ho esi ho say obeye asoredan no e de amerade ana what the won esi ho say obeye asoredan no e de ama erade ana wo de ne ye a recognized building bi a ye nyina ye nim say ye kɔ hɔ kɔ ye nhyiam e hɔ no e ye hia dan emfre no asoredan frɛ wo nipadua no asoredan eno ene wo ze wo ma wani enko ho ye no nyankopon anuonyam a ye ka se ebe share hia dan ne mu ma Mose a obi anim no se onyankopon di focus pa ba ko a Israel ba ko se mu o reka ho ntumi enyi ne mfima ntumi enrem a onya do fre na no pa mi bisa se wehu onyankopon anuonyam ana adofo no we ne rade Yesu Kristo mu chono ma yati ase se Israel for no etwen mazenu onyam ya papa emayati ase say eye two elements, that is a pillar of fire and a pillar of cloud. Mununkum dum ene oja fedum no eno ene kire won na say eye ewia anopa ene wo movie a then the pillar of cloud eba be di omanim na mum say enwumre ene wo kwa then it turns and then the fire comes in front of them. Adofo no mo yenera de Yesu Kristo mu nyankopon na yesom no no eye awurade a senya papa aka no yentumi ntina sin wieda na za two elements we no one in history can control it. Obi bia ni ho ewo abakosem mu a obetumi ama eyinom aye. We say during the day say ye nyina yenim from December everybody nyina emoteno na ewie bi etumi hye nipa no ye ho yira oyen enu nti ya na ope baabi kuupi na odo ho ayeden akwakote ope mframa bi mu na wakwakoje ahome kakra adofo no Israel fo no nante sare so enu nti nyankopon no ye humobro nyina nyankopon no ne nyansem ode mununkum ene di won anim ode mununkum ene di won anim hwe se woni erade enama enema bi wo ho a wo remisa ode bedomo ode ebedomo ne hia ne na no pay se ne erika no fa woni padua no esi ho fa woni padua no esi ho na pay mewie anopay die no na Roman forma no tidumie no emeti asese yenam onyankopon mobrohunu so etumfo se mumfa mo nipadua ensi ho se afore a etiase enya afore a ewu enya afore a ekonkon ho enya afore a eho entew enya afore a eso eni bibia ne mum afore a etiase emfama yenye Awurade Yesu Kristo. Passion week nyina fa ho hyemu bi. Passion week nyina fa ho hyemu bi. Is an say when tune your mind into the system a menyimi ni say esunhura no Nyankopon de bedno mo. Awurade nhyira. Amen. Amen. Ya chaso ara ye de radiati bebre nchechemu ebre atisemu erade koso edanado medichire passion week yemfa ye ho hyemu ne yenkoso yen hyira na omununkru huhu mununkru ma edi nyame manim no ebi nto yenso na nchechire ye
sɔfo amu Franklin Papa. ɛfa na woso ɛwoso a ɔpɛ sɛ ɔne ɛkyɛ Papa. Anɔpɛ yɛbɛkɔ so ada yɛn etiefo ase sɛ ɛbere ne dɔm biara wɔkɔ so etie yɛn na wɔne yɛn ebobo asɛm no mu. Mehwɛ yɛn scripture na anaasɛ baabi a yɛkenkan fie na wohwɛ obi te sɛ Mose abrabɔ a wokan fiti 40 ne nyinaa ɛba na ɛbɛkyerɛw sɛ na wɔredi Onyankopɔn mmaransɛm bi so. Nea owura ne bɛhyɛ wɔn sɛ monyɛ no ɛna wɔyɛ. Nea owura ne bɛka sɛ monkɔ no ɛna wɔkɔ. Nea owura ne bɛka sɛ montena ase no wɔtena ase wɔ hɔ. Enti wɔdi mmaransɛm yi so bɛpem sɛ wɔde sii saa ntamadan yi. Ɛnɛ mmere sɛ yɛka sɛ yɛde ntamadan ɛtoto yɛn daadaa asetena ho a ebetumi ayɛ baabi a yɛsom ebi a yɛn asɔre dan bi ana yɛn asɔre dan ana baabi a yɛde esi hɔ ama Awurade sɛ aha ɛna ebi a me dan ne mmewura mu a aha na ebi a mɛyɛ den mɛkɔ akɔhyɛ ayɛ den abɔ me mpae. Nti na Awurade hyɛ Mose na osi dan ne wie. Ɛsane sɛ Mose ɛnsi dan no ɛwɔ ne pɛ mu. Mose amfa ne pɛ amfa nsi dan ne nti no ɔsɛ Onyankopɔn mununkum bɛyɛ den bɛkada so bɛhyɛ hɔ ma. Ɛna no pɛ sɛ nea me nua bɛrima ne di kan bisai no, so do you have a place for God? Ifa na wɔasiesie ama owura yi. Ntamadan bɛn ɛna wɔde ato hɔ sɛ oyi ɛne ntamadan a mede ato hɔ ama owura no. So ɛyɛ wo dan bi ana ɛna na odi kan kyerɛkyerɛ mu no wɔn time ne deɛ na ɛyɛ dan bi ana ɔmo yɛ den ɔmo si, but wohwɛ ɛnɛ mmere a wɔn ntamadan ne ɛyɛ wɔn ankasa wo nipadua no. So wode wo nipadua no esi hɔ ama owura no ana ti biai bɛn ɛna wode esi hɔ ama owura ne sɛ ɔne wo mbɛhyia mu ɔne wo mbɛdi nkita ho wɔ hɔ. Sometimes we should create a place for God. Sɛ yɛanyɛ no saa na sɛ yɛama biai biara a yɛne owura no ɛbɛhyia mu wɔ a ɛyɛ ana yɛhwehwɛ na yɛkyɛ anaasɛ ɛkyɛ ansa na yɛayɛ den yɛhu no. Mose di mmaransɛm yi nyinaa so ɛyɛ wie no ohun Onyankopɔn enumonyam kɛse ɛwɔ hɔ na wokan 38 ne krosi Awurade mununkum no wɔ tenabea no so ewia na ogya wɔ mu anadwo na kyɛ sɛ ɔguide wɔn a sɛ o protect wɔn fully. Sometimes adom bi ɛba wo so anaasɛ adom bi ɛtɔ wo so a wohwɛ baabi a na wote ɛne baabi a adom ne de wokɔsi a wotumi sɛ there is a great difference a ɛwɔ mu. Wotumi sɛ nsesae no so eyi bi na esi ɛma Mose ne nkrɔfo no, because sɛ wohwɛ sɛ mununkum ɛwɔ wɔn tibiae hɔnom ewia na ogya nso wɔ mu anadwo, because na anadwo no ade asa. Yɛn nyinaa nim sɛ anadwo ade sa. Nti sɛ ade sa den ɛna ebetumi control wɔn, den na ebetumi lead wɔn, den ɛna ebetumi abɔ wɔn ho ban gye ogya no ɛbɛm. Gye ogya no ɛbɛm sɛ yɛma yɛn ho kwan na yɛde yɛn ho esi hɔ sɛ Onyankopɔn asɔre dan a saa mununkum yi ɛbɛdi yɛn anim ewia na anadwo no owia abɛdi yɛn abrabɔ so. Anadwo no a yɛada no owia bi abɛbɔ yɛn ho ban. Ogya bi abɛbɔ yɛn ho ban. Sɛ yɛma yɛn ho kwan a nneɛma ebien ɛyɛ ade a na ɛsombo, ɛyɛ ade a na onipa ntumi nkontrol. Sɛ yɛn daadaa sɛ tena mu pɛ sɛ ogya hyehye bi pɛ sɛ ɛba, yɛnhwɛ how hard it is ansa na mpo yɛtumi control. Na sɛ saa ogya no mpo yɛ ogya kɛse a yɛnhwɛ sɛ deɛ yɛtumi hye na ɛhye amanfo ma na ogya yi ɛba bɛdi wɔ abrabɔ so. Ɛyi twɛm adwen ɛkɔsi Filipofo homa Paul asɛm bi a ɔkan wɔ hɔ sɛ ɔsɛ n'ase a ɔte no ɔte ɛma Awurade
na owu ɛyɛ ne mfasode so wasi a wote no wote ɛma hwan wasi a wote ɛna no pe oni adɔfo hwan ɛna wote ase ɛma no because most enum na wote ase ɛma Awurade na wɔredi Awurade dwuma soronko bi nti ɛma wɔn kanta saa nneɛma ebien ya na nka ɛsombo yi wɔhui mununkum bɛkata ti bia mu hɔnom na ogya kyerɛ ade asa no na ogya no so ama ne ho mmere so na ogya no so abɛdi ɔmo anim efisɛ na wɔte ase ɛma Awurade na wɔte ase na wɔbɔ bra no ɛma Awurade oni adɔfo bra bɛn ɛna wɔrebɔ ama Awurade ti bia bɛn mu ɛna wɔresrɛ owura ne sɛ ɔmbrɛ mu ema wo hwan ɛna wɔsrɛ ne sɛ ɔndi w'anim kan hwan ɛna wode ne di w'anim a wode ne yɛ w'adwuma wode ne bɔbra ɛberɛ me de m'asɛm ɛbɛwie na mereka kyerɛ wo sɛ yɛmfa yɛn nipadua nsi hɔ mma Awurade yɛn tibie nyinaa mu yɛma owura no ne yɛn ntena yɛma owura no ntena yɛn mu na saa nneɛma ebien yɛn mpo yɛhu mpo ehu aboro so amen Amen. ɛyɛ nneɛma bi na ɛsɛ sɛ wohyɛ ne so yɛdi kan Nyankopɔn esum o ɛhɛn mu ɔka ho kwan biara ne hɔ anyame ogya ne mma sɛ wonya de Awurade si w'ani so sɛ wobɛsom na obɛdi w'anim anadwo sɛ ogya fɛdum adekye obɛdi w'anim sɛ mununkum fɛdum sɛ wode Awurade si w'ani so sɛ wobɛdi n'akyi wobɛsom no wode wo asetena wo yi Awurade nkutoo woyɛ business na woyɛ a wodwene Awurade ho awade na wodwene Awurade ho wobibi a woyɛ bi na Awurade na wofare baya saa presence yi a yɛka ho asɛm yi ɛwɔ hɔ anka ɛbɛtumi aba sɛ Awurade bɛka wɔn ho he will be with them a ɔmma biribiara nyina hɔ ɛnkyerɛ sɛ ɔka wɔn ho without the mununkrundum ɔka wɔn ho but they don't see any mununkrundum anadwo ɔka wɔn ho they don't see any ojafedum but no ɔka wɔn ho but one say that was the beginning of establishing relationship. Now the people that they need to understand, they need to know, they need to experience that tangibility. No one can say eyidi yehu say eyidi sa na ni pape. Until God instituted that for them. Men when they say sa munkundu mujafedum edaso kan ho. It's in Matthew chapter 28:20 goes say lo behold I am with you even to the ends of the world. Wanti tem biara o Kristoni and the chain and the Jew wouldn't who ojafedum and the Jew wouldn't who munku feduma wia na so erade kan ho. Amen. Erade okan ho. Amen. Ti afini wo de femu bia menhye utum se onyame okame ho. Ni ayekinkan yedi yes na ho a kire se otumi kan ne ma ho sabre ne dia enemre okan so ye ho. Amen. Etinya wona mu bia na nka tisa de anka be de na ka elusu break ka efili break etumi kwa agagege obehu ana bibia si na a choke. Nyama bibiri wo esi ya sitrema it chose tre ede de pefe se onyame okane ma ho. Nyama bibiri wo esi wo yen asitremu da se nyame na okan yen ho a se nyame na misi okan yen ho a afia ye wura mu se nyame na okora yen adekyen ni adetsan biara ga me no gange ni baabi ejina enti anopa ni ayere kinkan enye Old Testament for asem ne mo yen emnemri nso ye asem esanse Erade ekame ne ho. The essence of the whole thing is God is with us. God is with us. Na ne ni kan kra ne se December mu we celebrated the Emmanuel, God with us. Na Easter yeri koswa kaka se Nyankopon odaso ni wo. Nti Erade ma na nunyam ntowo so. This aspect a meditaton any enunyam esese yekoso ara epre. Erade mu enunyam eye nipa ni enunyam ba Erade mu enunyam. So Erade mu enunyam a
ɛtɔ so ma ɛtɔ nipa anim anuonyam a yɛ prayer ɛmfie Awurade mu na yɛ nipa anim de no ɛnkyɛ ɛno no wɔn sɛ anuonyam no kwati sɛ wotumi twitwi obi 19 you can do any other thing because you are trying to do the thing on your own to plead aseda enka ogwama no dada yeah so nti tambia no you be hu say tambia nia Awurade hwehwɛ ene se na nuonyam de ɛyɛ nuonyam de ɛyɛ Awurade de odu heaven na nuonyam ne dos nuonyam na fa bia ɛkunyo ɔte so asase would fa so everywhere above no kwa hwɛ sini a wo flap won winter we kura agina hɔ a nuonyam eti ɛsɛ nuonyam no ɛna ɛnɛ yɛsrɛ Awurade so ɔmfa no mo na yɛka sɛ on the Tuesday Awurade egusuare siesie no ho sɛ ɔbɛsua me ne wo bɔne wa bɛyɛ wie dadaw na wɔtwi ne de kai ne ɔbɛyɛ ma ɛne wo kasa na wo ne Awurade anamɔ adanso Awurade nhyira bebree ɛna no pɛi sɛ wo ne nyinaa ɛyɛ nkyɛkyɛm yɛbue kwa ato ama afrɛfo a wɔn so Nyankopɔn de biribi ato adwene so na mo pɛ sɛ mo ne nyinaa bɛkyɛ no yɛkɔ aka sɛ 0551667755 bia nso wɔ prayer request bi nso a Nyankopɔn tiase ɔtiasefo yi bɛboa na saa request no nso ayɛ no nyam hyɛ ama no 0551667755 saa nso na 0270191971 nso ɛno nso ɛyɛ WhatsApp call a wobɛtumi afrɛ nso afrɛ 0205818748 3 lines in ejina green ofrefo a odi kan Awurade asomdwe enka ho yɛmɔ akɔ ababa kɔma 97.1 Anidaso wɔ Yesu Kristo mu Mama Julie apano Awurade asomdwe enka ho nso Awurade aseda yɛdamase sanopa biara mama yɛn ne ayɛmfa nantew ɛwɔ wiase ne ɛwɔ sɛ yɛkae ne ɛwɔ sɛ yɛgya yɛbɛnya daa nkwa yɛdamase na sɛ yɛntie mpa ɛnyɛ dɛn a ɔbaako bɛdi ɔbɛtie na wɔde so yɛtie daa yɛsrɛ na ma bɔmpa ama na atumi atena yɛn mu na atumi de ayɛ adwuma ahyɛ Awurade din anuonyam Awurade no de wamfa hwee ɛnsie yɛn kyerɛ sɛ ɔdɔ yɛn nti ɔkyerɛ yɛn biribia pefee na sɛ yɛtumi di so a yɛnya daa nkwa na sɛ asoɔden o sɛ dɛn o yɛtia a na awerɛfiri aba mu yɛda mo ase bere nyinaa mo nkaka yɛn na yɛsɔre fidan mu hyɛdua abɔ yɛn firi na yɛdi so na ahyɛ Awurade din anuonyam anɔpɛ mekɔ so srɛ mpaebɔ masrɛ mpaebɔ ama me nua bi ansa na bronya ne ba yare no nkɔ yɛda so ara ɛyɛ den a nanso nim sɛ mo mpaebɔ ne Awurade nti bɛyɛ yie mesrɛ mo monkɔ so mmoa me wɔ mpaebɔ saa na me nua koya nso bere nyinaa mekae no ɔno nso bɛnkae na bere nyinaa wɔ mpaebɔ damase ɛwɔ Yesu din amen Mama Julie manfe nyamisra bebree nyamisra akuya na ofre sisi a Mama Julie hello akuya na today Anidaso wɔ Yesu Kristo mu na mo kan pepe krese the dia no kwa day what is the already see me to you ama sisia no obi odi si obi so no
Papa, me be a man of parents. But until I didn't see me. By Papa, what is still this year went to me and come home say. I'm on a farm here. We say, some are dining is Jan, son, and you meet to a mini and pat. You cannot say, must come master, ma'am, Pastor. Send us to Biala, who Jenny. Nyankopɔn asɔre danso yɛ me nipadua ti papa na kɔsɛ sum awurade me ho tɔ nea mɛkɔ so ala na masom awurade meda mo ase asida yɛ awurade dia yɛbɛkɔ so a yɛnsa yɛbɛkɔ ne yɛbɛkɔ so abɔ mpa yɛ aka yɛ awurade sɛ na wɔtwe nsɛnkyerɛnne akɛse a already yɛ no ɔnyɛ kɛse ne wɔ wo so amen na menhyira bebree yɛre bɔ mpa yɛ anɔpa yi na yɛatoa so a de yɛn sister ahyɛ awurade nsa yɛkae yɛ mama Julie nso nuabea a yɛkɔ so asrɛ awurade sɛ awurade mfa ne nsa nka ho awurade ankasa a ɔgye saa nneɛma adi hyɛ ne ho anuonyam no ɔma ne mma yɛ adanse akɛse ɛwɔ Yesu din mu yɛbɔ mpae. Father, in the name of Jesus, we pray for our lives, for the grace, and I know things so right that was Father, your healing shall and I was seeing Papa is washing. Father, we thank you for stability in the name of Jesus. We pray that all goes and I know things that we now use day one about this when you miss over to me and our that's every ailment in the name of Jesus. Every recurring ailment in the name of Jesus. Awurade yɛda wase sɛ woyɛ mpabotiefo Yesu din mu amen ɛyɛmberɛ ɛna aso ɛnti momfa nkyɛ kɔɔ no yɛmberɛ aso koraa hello Anidaso Yesu Kristo mu bakyɛ nka mu so pa redamase sɛ mo anka meni yeni mmerɛ mesu ko meni nyame ndra me vampire e bafie ne ke di papa e wona mu na ni twenty na ya yawo na tsuenyi kami se azaba obozamo yo ade ni etibia no unene so na ko nyame si nti ndio fana mi ka kwa me kwa so ne pon en bae ne fidi ni huye se enye pepepe but na mi ni nsenya me de mi dama se papa nti papa me se mi sempa bo se bobo me ma ene me na no emu ban efi obone fa free soon ene me ma me efi obone so bodo fa free soon bi opeso so de se me huno onyi fi o mame o Yesu di amen so Diana ya papa Diana kukwase Awurade ya tumi wowo ya bukoso ade wa fana hye won sa wunno ade nyina na ahokeka ne komada wo Awurade so Awurade wa men so atate se won a won komada wo Awurade so uso wo mu na ukura won Awurade nti kura no ye bompa ya sa yare sa won so sayaresa wono so sayaresa mono sayaresa master kuyaresa sama majuli nuanum ye bompa se ma woni na Awurade ene nhyira adoma wokoso de hye wo anunyam ayaresa wotu agu asase so ma wonsa ensomu na wonkoso nante wutumi ne wahoade mu Yesu yeda wase se wonam sa kwan so wuri bia pon ama wonhyira ye kese wo maso ewo Yesu din amen yo Awurade enka wo ho bebre yeda mu nyina sese mu frɛfrɛ ena no pay na ye kan ne se yembra so zari 552 ya bre ni bi mu fa kyɛ yen ye besere na wahye ne so se ye tu adwumadi no so se ne nra ye tete ye kika kyerɛ wo asɔre nwumre bɔ modern ya se wo bɛhyɛ Awurade anunyam na nwumre otumi akɔtena Awurade na ngase ɛwɔ nifi asom no ka se memory dan so divine exchange all day retreat best starting 9 ni nyina mu no ye de be share Awurade anunyam anwumre kai artom 6:30 grace 6:30 bia 6:30
asɔre no so de yɛnyɛ late na yɛnkɔbɔ mpae ɛyɛ passion week yɛn nyinaa yɛbɛkɔ ahyɛ Awurade anuonyam. Bye bye.